Daniel Tidu baako. Na media ni dairo afia edikamun. Mejira asem resoni mu na mahye no den. Na afi na mere kire wo nokure no. Hwe, ahemfo baasa beda so asore wo Persia. Na de otosena no benya ahonyade kese asen won nyina. Na se wonya na ahonyade no mu ahodena. Obehanyan ade nyina atia hela aheman. Na ohene domarima bi besore. Na odi tumi kese be di hene. Na obeyo de ope. Na ojina na hini ebabo. Na wachemu akọ osoro mframa nan no mu. Nanso woremfama na sefo. Na erenye sani tumi a odidi hene no. Na wobetutu na hini edi ama afoforo. Na enye yenum. Na anafo fam hene no beye din. Nanso ne mapoma mu baako beye din achen no. Na wanya tumi. Na ne tumi beye tumi kese. Na mfie bi akire no. Obefifa won ho ayonko. Na nafo fam hene no baba aba. Atifi fam hene nchen se one no rebeye asomdwie apam. Nanso oba no renkura ne basa ahoden no mu. Na obarima no ne basa nso renyina. Na obeyi oba no ne wana wode no bae. De owo no ne de woso no mu. Mere no mu no ama. Na oba no hini mu duban bi a efefe ye besori asina nemu. Na ode dom beba. Na abɛhyɛ atifi fam hene no abankɛsie mu. Na wɔne wɔn adi. Na wɔdi wɔn so. Na ɔbɛfa wɔn anyame nso ne wɔn gu ahoni ne wɔn dwetɛ. Ne sika nwenye afɛɛfɛ numum akɔ Misrim. Na mfie bi ɔbɛtwe ne ho afiri atifi fam hene no ho. Na ɔbɛba anafo fam hene no ahenie mu deɛ. Nanso ɔbɛsan akɔ n'asase so. Na ne mabɛdi akon. Na wɔbɛboa dɔm akɛseɛ asafo yu ano. Na obaako beba abayiri asram so. Na obesan adi akon akoduru na bankese ho. Na anafo fam hene no ani bebre. Na obefiri aba ne ono atifi fam hene no abeko. Na ode asafu yu kase begina ho. Na ode asafu yu no ahye ne nsa. Na asafu yu no besore. Na nakoma amane ho so. Na obeka mpem dudu agu fam. Nanso orininim. Na atifi fam hene no besane de asafu yuwa eso sene kanede no abegina ho. Na mfie bi akire no ode dom kase ne ade pii beba ne so. Na mre no mu no ipa pii besore atia anafo fam hene no. Na woman atuatifo bi bema won ho so se orema enisuade ho no atim. Nanso obehwehwe ase. Na atifi fam hene no beba na wabehori dosie. No afakro bi a eyeden. Anafo fam abasa rentumi enyina. Na ne mana wayi won so renya hoden enyina. Na de oba ne so no beye se de ope. Na obiara ni ho a obegina nanim. Na obegina asase fefe ne so. Na ode ne nsa asɛ no. Na ode besi nanim se ode na heman nyina mu ahode beba. Na one no abeye asomdua pam. Na ode man no mu bi bema no de asɛe aheman no. Nanso erinyina. Na erenya no mfaso obiara. Na obedane nani akyere nsua no aman. Na obefa bebre. Na osafo hini bi bema no agyae ahohora no bo. Na mpo badane ahohora no agu ono ara ne so. Na obedane nani akyere ono ara na saase so abankɛseɛ. Nanso obesunti ahwe ase na orenhu no. Na obi besɔre asina nemu a obema otogifo pimpimsifo bi abefa ahema no animonyane mu akro. Nanso na kakra bi mu obesɛe no. Nso enye ebufuo ana osemu. Na ohura ne bi besɔre asina nemu a wonfa ahenie mu animonyam ema no. Na obefiri awra abade tekyerema kyene abefa ahenie no mu. Na wade abasa a etisa nsurie bepia won akɔ. Na wabubu won ne apambrempɔn no nso wonanim. Nanso ɔne no pam wi a obetwa no nkontompo. Na watwa abade won dɔm ketewa bi abedinim. Obefiri awra aba asase ne so. Die ɛhɔ yɛ fɔfɔ. Na wabɛyɛ de n'agyanom ne ne nananom nyoda. Obepeti afom ade ne asade ne ahode ama won. Na obɛbɔ ne tirim po. Aban a ɛyɛ den no ho akoduru brebi so. Na ode dɔm kɛseɛ bɛkanya na ho ɔden ne maniye atia anafo fam hene no. Na anafo fam hene no de dɔm a ɛyɛ den bebree pa betusa na ɔrenyina efisɛ wakɔ ne tiri so apam.
na wana ɔne no to nsadidie na ɛbɛsɛe no na wɔpia ne dɔm akɔ na nipa bebree bɛtotɔ na ahemfo baanu no deɛ wɔn akoma bɛdwene asɛmmɔne na waka atorosɛm dede pono biako ho nanso ɛrenyɛ wɔn mfasoɔ biara ɛfiri sɛ awiei no bɛba ara ɛberɛ a wahyɛ no mu na wɔde ahodeɛ kɛseɛ bɛsane akɔ n'asase so nanso n'ani bɛsa apam kronkron no ara na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasan akɔ n'asase so berɛ a wahyɛ no mu ɔbɛsane aba anafoɔ fam nanso ɛkyerɛ deɛ no renyɛ sɛ kane deɛ no na kitifoɔ ahyɛn bɛba no so enti n'akoma bɛtu na wasane na ne bo bɛhuru apam kronkron no na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasane na n'ani aba wɔn a wɔgyaa apam kronkron no so na wɔde ɛdɔm bɛsisi hɔ na wɔhura kronkronbea ne aban no ho na wɔyi daa afɔdeɛ no na wɔde amanfo yɛ akyiwadeɛ no asi hɔ na wɔn a wɔbɔ apam no ho musuo no ɔde tɛkyerɛmakyɛne bɛsɛe wɔn ara nanso wɔn a wɔnim wɔn Nyankopɔn no bɛhyɛ wɔn ho den na wɔayɛ adeɛ na ɔman no mu wɔn a wɔnim de no bɛma nipa bebree anya nhunumu nanso wɔbɛtotɔ nkrantɛ ano ne ogyaframa mu na mumfa ne ɛfumfa mu nna bi na sɛ wɔtotɔ saa wɔde mmoa ketewa bi na ɛbɛboa wɔn na nipa bebree de adɔkɔdɔkɔsɛm bɛbata wɔn ho na madwemba no bi bɛtotɔ na wɔde ayi wɔn ho fin de ate wɔn ho ahoa wɔn ho fitaa akɔsi awiei berɛ no ɛfiri sɛ ɛberɛ a wahyɛ no bɛba ara na ɔhene no bɛyɛ deɛ ɔpɛ na ɔbɛma ne ho so adi onyame biara so akokurokosɛm na ɔbɛka anwasɛm atia anyame mu nyame no na ɛbɛsi ne yie akɔsi sɛ ɔbɛda abufuo no adi awie na deɛ wahyɛ no pintin no ɔbɛyɔ na ɔremmu n'agyanom anyame na ɔremmu maa anigyedeɛ no ne onyame biara na obɛdi ade nyinaa so akokurokosɛm na obɛdi abandenden nyame no ni asi wɔ n'anan mu na onyame a n'agyanom nni no no ɔde sika ne dwetɛ ne abɔhene ne afɛfɛdeɛ bɛdi no ni na ɔde onyame nanani bi na ɛne abandenden a ɛyɛ den koraa no bɛdie deɛ obu no no ɔbɛma n'anim onyam ayɛ kɛse na wama no adi nkurɔfoɔ bebree so na wakyɛ asase de ayɛ akatua na awiei berɛ no mu na anafoɔ fam hene no ne no de bɛbɔ anim na atifi fam hene no de nteaseɛ nam ne apɔnkɔfoɔ ne ahyɛn bebree bɛtu aba ne so sɛ ehum na waba nsase ne so abɛyiri asram so na ɔbɛba asase fɛɛfɛ no so na nipa bebree bɛtotɔ na yɛnum bɛfiri ne nsɛm afi Edom ne Moab ne Amonfoɔ mu fa titiri na ɔbɛtene ne nsa nsase no so na Misrim asase remfiri mu mfi na ɔbɛnya sika ne dwetɛ koradeɛ ne Misrim afɛfɛdeɛ nyinaa adi so na Libiafoɔ ne Etiopiafoɔ bɛdi nanamɔn akyi nanso nsɛm a ɔbɛte afiri apueɛ ne atifi fam bɛyi ne ho na ɔde aniberɛ kɛseɛ bɛfiri akɔ sɛ ɔrekɔsɛe na wadwerɛ nipa bebree na obɛsi n'ahemfie ntomadan ɛpo no ne bepɔ fɛɛfɛ kronkron no ntɛm nanso na wieyɛ bɛba a obiara ni hɔ a obɛdi aboa no